utina santimantem no mpota mu nyina Sompa 93.1 FM so ekuta yemu anwumrei ensamporo nsambegi a yede enam anwumrei no na poso eni abusuyama me Joyce Ba Muntaria wono ena Jamra Mampedi John Dramani Mahama ebontoa ewo afie twam na abato no na oyebo afosoronkom ede mano de atuga se Mampedi na nadodan kwa kufado ekwan ode Mampedi Jo Mahama faso mra no otifie no wom de omehwe ye na de emra ne se yemfa mane bia no womo ede amanom Mampedi John Dramani Mahama abo eye kremoni bidin se onkohwe loto so emfa emano na kasa abaho no enya asem ketua yebewram na yedin komo ena pedinform yo apom de won sansam so wogana memo so no ebogana fokoko se yade bi ase emframa no mu nhyeda na hono papa enti amasese amanfo brepa homimu womo echesa amanfo nyahye na edu ba bia ya me nan ye ntientia ewa yasabia hodo no ma doctor for ahyeyen abzafo weni afofro pinu a ene yakekese ene se kase aba bia wo bia no anwumre yeba na yede ababe somwo yede aseda ema 21st clinic ya yese osiatic entry na etwetwenwo na etutuo no bra na yemfedrum kan na enwane emfini pedue ne mo saso na 3A Herbal Center ere 3A co capsule sabagwa so a abzafo koko ne tese de kra no a onye binom a asie betu ama asie ahye express group for so adama yede amanfo etu kwan so pese wo kwa kontuo mo koye adwuma se wo kosua de na wo pese scholarship ne ho empempra wade ne nyina no fa bedan express group for na yenye emfa emao wonum ena nwumre wo mo ebo echidom aboya donti ama ye vemu a bebia wo biara nwumre yetimi aba na yaba besomwo mede ede na ya abo amale bia boga bisanfo enye pre na afensam no yenkumu ankasa emfa emamo yadamo shase ede efra manyosem na Mama Joyce Ba Muntari eye oba penny a emra na Mampedi John Dramani Mahama bontoa 2024 elections no na ohwenkita wodie ho nsensem so eye boafo soronko ede Mampedi John Dramani Mahama wo campaign mu nyina na ode atudwa se atete ni ayakayaka de a Mampedi na nadu danko akufo do penso wode Mampedi John Dramani Mahama famu emra no otefie se Mampedi dada no omo se Mampedi na nadu danko akufo do bo se omo enye bi ntua neka nemom otefie de Ghana mamra constitution ene amamra ni nchi ama eche so omunyama ni bia no o hye Mampedi na nadu danko akufo do wotifie ebose Mampedi John Dramani Mahama beye se ne ese na efata wode sansem tudwa bra na ensemtwefo ene ne edin komo ede afa Mampedi na nadu danko akufo do amamu a abawie ya wotifie sese ya obeka hye so Mampedi John Dramani Mahama kradin kunim ewo afi 2024 elections ni mu a na one ensemtwefo edin komo efa eye na dwumadi a wudi ye se Mampedi dada no ene ne wose oman ne yede manuo no se ba ye se ama o kire se enema antweye e ma se ne mra e kire se ne na ketua ena biem so light bill nom ene ade wose oman no yede manuo no Mampedi na adodan kwa kufu ado anye medu ba bi kra no adwumaefo a no mo aye adwuma no office kra no na ono ana ne pesika editua wonum ka na no na Mama Joyce Ba Muntari ye kire se Mampedi na adodan kwa kufu ado akotena fie ayakayaka de atete poya wode Mampedi John Dramani Mahama famu no omdo wo nya bi ntua ne ka ne light bill mbetua water bill so mbetua de also mo yema ne bia omo ebeye ede amano Mama Joyce Ba Muntari nsam eniye. It is that the Constitution says we should give him whatever the recommendations are. And I hope Sompa that beyond what happened to Mr. Mahama, embarrassing as it was then and still is, I hope we don't repeat those sorts of mistakes. People come into the presidency and they actually sacrifice a great deal. Having served Mr. Mahama all these years, it takes a lot to serve Ghana as president. For the citizens to offer a former president one house or two, I think it's not too much to ask. What President Akufo-Addo and Vice President Mahmoud Bawumia did to John Mahama is a matter that we would rather leave in the books of history. Unfortunate, regrettable, unnecessary as it was, I'm delighted that we came out of it. Okay. There are many things also that are still outstanding. You know, he never got his office, for example. And I think there's even a requirement that they be given a home, even in the places where they come from. Mr. Mahama still has his own house in Bole, for example. He operates from his office in cantonments.
which we pay rent for. And I know because I was one of the very first residents of that. He pays his water bill. He pays to renovate his home. Why? Of course he does. He does. Maybe we should codify some of these things going forward. Because these things, they can be cast in iron. So, for example, we have a former president's bill or, something that Parliament can take a close look at so that we define these things. Time they recommend to the emoluments committee at the dying embers of the administration. Maybe this should be done at the beginning. Governance the continuum. Time they recommend to the emoluments committee at the dying embers of the administration. Maybe this should be done at the beginning. Governance the continuum. That every day we modernize, and as we modernize, we also start to do things differently and efficiently. I mean, can you imagine President Akufo-Addo leaving office after 8 years at the ripe old age of 80 plus and being left stranded and not knowing what? Look, maybe his children served in government. Sompa FM. Mr. Mahama had very young children at Observant way a Mame Joyce Boa Montaria. Na ohwenki tamudie ho nsensem so ye boafo soronko ede mampani dada John Dramani Mahama sabre no a na oye mampani dada na onsa so media de biu na oche se atete a mampani na nadodan Akufo de mampani John Dramani Mahama fa so sabre na wotifie no omo hye ne boss ono so akotena fie no kra de say waye oluman 80 years de nya asem keto a nya afi na akokra wadi 80 years no omo eba betete no ama ebia nyame amfa kwamu asem kesi aba beto omayi enti de Ghana Mamra Constitution ene amamra ne nchi ama no a etintim na fe apem ahankron de okron mienu no ekire se omoye ede mampani na nadodan Akufo ne na bedi ekire Dr. Alhaji Mahmoud Bamia bia no wono ebeye ede amano yento asom famon konsem fufrum na no ne beto dwa se mampani John Dramani Mahama gina tumi a oh my God ya mamra ne nchi ama ne de amano so apaw Alhaji Mohammed Abdul Salam se onkoi na National Lottery Authority wonko so emfa emano na South me krata we ya mampeni John Dramani Mahama de Alhaji Mohammed Abdul Salam se onko da National Lottery Authority anu ono na amanfo etwi wo ma no edikusi owura yi ho se kremonia o bompaye sretwedi amponyankrompo alla empai bom na odi nkremo enhyehye so pa na ne de tusu one two direct ni amanfo womo epem womo numbers yi wona wogi atum akwakohweso no ene nipa pinu a ena atwe woma no ede asi owura yi ho a amanfo ebusasa nyembia no enti oye kremoni mapa wo bompa yemprenum da bia se ne nim senkremofo nhyehye sitie no ema opani ya babonte kire se nokre woye kremoni a woye sala wonfa no sum eni agro nanso fi se ba bia aduro no eye ne man ene hia no se owo de nim de ne ni tirimo ne nsusuye ebebo man no onfa esomsam emmam emma ne nim de owo de boa ne man no enkokem kwan bia so no de owo ye ede boa ne man ede boa na manyuku NDC ede boa mampani John Dramani Mahama na mamuo ewie peyo no wo beye dodo na okasa anse bi wie no ena jama mo ni tuasem de Sompa FM nsem twefo na mo de ye se ne ye mu akire na yenkobusa sheki fo no se ye koyanimu no Ghana yenhye ye ne musumi som no sai pa ene ya ne mpempi no ano ekire efasa dibre a etise ye ho eno nti ye ne eye Sheikh Nuhu Abubakar edi nkomo oyobia eba no musumi nkyerɛkyerɛ ene nkremosem nkyerɛkyerɛ ho a wabene mu pa emode futu emane nuane mu nkremofo aka no se ye koyanimu no o se omuhunu se ye wo ade nyina ho kwan nanso enyene nyina ene fata desani ye onema bi wo no ma wosom a wom no setia na wanya akukuduro emfanya atwemsam nkom na wagye atum se wedi emesom etia anu ntimi ya enye yesense yedi buku sam eba bebata ho no Sheikh Nuhu Abubakar futu a wode ema yeni Yewo mu nyina ne se Islam som ewo nhyehyeye ewo mmara ewo bibia sta wo kwa akopɛ adwuma bi aye adwuma no ene Islam som ebo bra sa adwuma no o kyew ho efiri ho te se memfa ne se obekɔ ne ese yeton sawa ha ɛhɔ no ense se wo ye adwuma ewo hɔ obekɔ ha ne ese yeton loto wo hɔ a ense se wo ye adwuma wo hɔ obekɔ ne ese ya ha prako adwuma die ne ye no wa ha
ɛne ɛnsɛ sɛ wobɛn hɔ koraa saa nso na wogu so ɛyɛ na ɛba bɛtoo mu sɛ saa nneɔma wei bi yɛde abɛka adwuma no ho a yɛnkaa sɛ twe ho prɛko ebia na wonyɛ adwuma nyɛ wobɛtoto w'ani baabi na wode application akokɔ baabi sɛ baabi a wowɔ no yɛde nneɔma bi aba abɛfra wɔ adwuma no a ɛne wo som no bɔ bra ɛmma wo ntimi ntoa so nti wohwehwɛ baabi foforɔ kɔpem sɛ wobɛnya na afei woatwe wo ho afiri ho ne mmom sɛ kɔba sɛ ahyɛaseɛ no ne yɛde wo kɔ sɛ yɛ aberɛ a woyɛ muslimi ni deɛ a ɛno deɛ sɛ wosi wo bo na woka nokorɛ kyerɛ w'adwuma yɛ panyini no sɛ aha no deɛ ɛne me som no ɛnhyehyɛeɛ ne me som no mmara no ɛnkɔ nti mɛpɛ sɛ wobɛboa me na nka woapɛ baabi foforɔ ɛde ama me nti Islam so mu deɛ sɛ woyɛ kramoni a wodi principle so mmara ne nhyehyɛeɛ so a Islam ma kwan baabiara sɛ baabi a som no nhyehyɛeɛ mmara ɛwɔ wobɛkɔ akɔfom nyame ɛfisɛ sɛ wofom a saa no Islam no atɔ sini woanhwɛ a na woyere kɔ a wode ne nkyɛ no na ne nkurɔfoɔ ɛbɛkye wɔ mu afiri wo nsam woanhwɛ abusanfo nti weyɛ ɛyɛ Sheikh Nuhu Abubakar ɛna yɛte ne nke weyɛ mra na kyɛ sɛ ɔde futuo ɛma ne nuanom musumifo aka sɛ yɛkɔ yɛnimuo no sɛ dibrɛ saa bi ɛba sɛ ɛba ne nsa tɔn nsa dwumadie ɛba ne chacha nom ɛne lotoloto sɛmi tuusio ɛne yɛsɛ bra ne bɛhwɛ so fama aban no a na wanya kukudu akyerɛ aban ne sɛ wosom a wosom no etia saa nneɛma so mesi no ɔbɛnten no nti sɛ gya ofi sɛ wonim deɛ bi ade bɛboa no a ɔmpɛ baabi foforɔ na ɛfa onim deɛ no kɔboa no sen sɛ wobɛyɛ adeɛ a ebetia osom ene eye ugidie yento asom fa monko apomdine mum na Ghana House Service mpanimfo so ede ababetu bedwasrede ebo Ghana fo nyina kokko se efiri na ekọ yenya hweye pa yemfi yeni ko twa wisi unity asantemu pepe se jare bobo na yemfa enhwe apomdine ye omo se yade bia unity e wo China fo ni krom sa China fo no a yede plus ne minus ne equals to ne times no etutu omu de no yesu omu krom no yade foforo bia unity a yare ne ba eba no we no yese enya covid-19 su ene ne ba ni bia nanso we no unya bia ema ohome du ba bia na akwakọ edine ede amawo na chese yade wa konsi edua ne sa Dr. Patrick Kuma Boaje pedi kwankyerefo a eba na pomdine ho nsansam wo mayimu a ohweso wono ene de krata iba bonten se ewom se empanimfo a omhwe apomdine ho nsansam so wo Ghana mema se akini mantam dunsia ne mu nyina ya yade ne bi enyini ti wo mayimu de nenso ahotoso ene be manti ene omo tonkra abokoko samanfo enya hweye sayade hunhunu a ahyase free China bonten so a onya bia na home kra ho ya yedene de amawo no na wada ho so na waya hweye otise obi so wo mpotam no mo ofiafie no yade ne yese ne home ne nsisi so a entempara no na kese mo abo akire ede no abaye sabia bi ebe wo se beye na doctor fo be kutekutamu ntentemu a enkoje ensemum eno eche Ghana House Service mpanimfo kire se ayese yeso so no omo ewo nhihye pia omo ede egu akwamu a ekoba se yade ne bi kra etra free China babe ro mayimu a omo ede besoso ano ne so omo sre samanfo emo abo omo ho na ahweye yentutu ye niema ye se beyo na yade no emifi araw na enkofa ohaw bia emfa emreyen yedemo ekwa manyosemo ebio ma me shamima muslim eye obabia na mampeni John Dramani Mahama ne ndi samanyuko campaigner omo eye 2024 elections ni mu no na odimu ntintimai pa titiru ene omo takọ afidie so ekoton ndi samanyuko nhyehyeye omo tirimopo ekodi mampeni John Dramani Mahama ho adanse no na odimu ntintimai pa no de atodwa se mampeni John Dramani Mahama bosha wode ema Ghana ma de hye se obedi mampeni a na so afode na krachefo de beye ode ombeye adwuma ewa abamu emura duosia 60 ministers no de beye adwuma no so can people actually Ghana for some mampeni John Dramani Mahama bidi so na aye adwuma no se ne yese ne fata a asoafo a wopa wonu no wanhwe ye kra na eye aduosia no ankwankuduru ho no eno achi no de tato se mampeni John Dramani Mahama hye bo se na asoafo no so no obehwe se ema ebedi ntintiman ewo mu pa wose de kakra bai amanfo kradi ho adanse se mampeni John Dramani Mahama bosha ode ma Ghana fo no kese ne kwaso a ena onam no ma me shamima muslim ne nsam eni
Dear country of ours, 67 years after independence, we should be in a better place than we currently are. And the commitment of His Excellency John Dramani Mahama is without doubt to the people of Ghana. Indeed, exactly 11 days ago, President Mahama was sworn into office, as we all know, to a very teeming mass of very expected citizens who came out in their numbers to vote. At that Independence Square, he spoke passionately from his heart about the Ghana that he envisions, where there is inclusion, where there is love, fellow feeling, where there is recognition of the contribution of everyone, where there is fair representation, gender, persons with disability, amongst others. A Ghana that would have the Ghanaian as the center of development. He also spoke about a number of things. He announced some 4 critical strategic priorities that he intends to focus on. 1 being the economic restoration and stabilization of the economy. 2, improving the business climate. 3 was implementing governance and accountability and constitutional reforms, and of course, strengthening the fight against corruption. We all agree that to achieve these noble ideals for which the Ghanaian has given us this mandate, we need a team. We need a team to help with the reset agenda. And I think one of the major initial moves would be forming the government. If you took a look at his 120-day social contract, Abzanfonti weye eye mame Shamima Muslim ene yetene kano wonia na omo ekọ afidie so kọ kyerɛkyerɛ ndi si amanyuko nhyehyɛ ne omutire mu pom eto mampani John Dramani Mahama manfo enya dosoro nkode manuo no odi mu ntintimai pa no wo kyerɛ sɛ mampani John Dramani Mahama bɔhyɛ bia wode ema Ghana fo no nani edi ekyira obedi so sene yese na efata yeguso ade mu wandi si amanyuko nim ne mampani John Dramani Mahama na bɛmu esisi di amanfo ni da kwan eye DCs ya wodomo ebekɔ yinkrasi ne ya papa mamu akwakoboama niama timatu tumpon kyese de ne kɔ obentene de ne kɔ asomasi amanfo ahyase a womo ani edi ekyɛndi si amanyuko na ye nhyehyɛ sɛ party ni bia woni eje ho sɛ udi DC bie anase bia udi MC di meyo yeye no be fankrata e party na tena ye ne fa ho bra na omoa no entena se insane so ya sorry so a na de sefata no mabɔ akyire de akwa mampani ne mampani na hwem na ne se nipa miensa na se nan a wa ne CCCC dadako kata bongo na ke so yi ba kwa na akwa kukuta de birim mensi na hudu no mu na do ani cha santimantama se ya endi si amanyo company mfa wa santimantama se ahyase a saa ne kwasibro ne ka ne se vetini ekoso gidigidi wa endi si amanyo kwatena ye kese a wokumase abonte so wa santimantam na tikyere ne demand si amanyo ko no wa santimantam eye ora Augustus na akwasi Andrewsu na one ensantwefo di nkomo dwumadi a omo hyase be na wotwe ka ene kakra nie no se ne omo si ehunafa ene de wo se ye hwɛ ni mu obobo so kakra se de kyerɛ na me ba first 8 years the woman pi wakam obini sukua dan a sisi This school down on the city get bungalow. Ya kan ho. A bit is a uko yama vetina ya no nyame anim no kra bibia akoyie asomdwem enipa ni bia omo epeke form so omo pe MMDCs any DCs omo na etumi eyede ebae emu be 4 withdraw ana it is 6 and also the mini omaka ama and just ye 3 nyame aduma ya ye first 2 ewie nyame aduma ye kan say Monday Tuesday ye person atoaso but ye person first list no ye de ba abonte nyame ya aduma no mo a omo ba vetina omo say next stage omo ko vetino akra no omo be hono nyame aduma chinacha by 12 ye de eno ebetun aba ya ye almost about 20 districts ya ye wie nti nyame aduma china acha by 12 eno results no ebetun ayede aba so far so good odum omo a ye yi omo no
the President of the Republic of Ghana, and Kwane to me say, obey MMDCs and DCs. Yaya can say, Omomo, Ebayi Nano, almost say effort. But the Yedaya, Emu Mako, and Mako, and the bedding, Yede position no ever more. Out of 314, yet me I am almost about 200 and a little over 200. Yeah, I can. Yame Eyaduma Monday, Tuesday, Yabeye Atwaso. Yabemo date and time or Mede ever. Observant way ayora Augustus Nana Akwesi Andrews wa chairman Mendes Yamanyukunu wa Santamantemo and yetene kanunti wamo EPDC yedie o mampeni John Dramani Mahama bayimu sisi and a party na yense ya party noa edikandu sudusu wunuman sana sombe woso am wa konkran ami atoa so akwakototo no wo so a watoa so akọ no wadwuma na chairman na Akwesi bobo so kakra de a kire no na opani ba ko a ono so ekọ vetin yibie eye honorable Edward Jakom yesi wo ye entwato ahene ewo eye aguna na papa yi obi a eba de yenkrase ne apapa memo hu nsensemu a wabene mu pa wi se wo ye ohene to nkyene a yesi papa atamele se penso odi DC ewo aguna eye secretary South abaton pesu aso asantemantemu na mampanin John Dramani Mahama na memu a ne dikan no oto aso edi DC saa enenei wosaso apeso bebe biewo woni ye di nkomo kakra echeche ne nsemu ede kire yen na me ba first 8 years the woman pi wakam bini sukuu adan a sisi ye sisi school down na sisi get bungalow ya kan ho ebi ti se ukọ kanu dumasi a ebi ho ukọ famaso Sompa FM ukọ bipayase ebi ho ede ya kwa ke bipayase dia misi ye kakaka ni wie enfie nwotwini aka wuram ye ho hwe aka enunti no eye me dadwe nsenya ogbo na me kwan ba se adwumadi nyina ngwara no da to mo dia ese me sukuu nyina le kuma na ngwara ni ba ni agwa the bobo modern papa ma sabi NDC edin ba ye any agwa ma ni asanteman any the whole Ghana enuma ni pia ka o ni local market ya we start here obi a ope ye obi a wajima chini bia o mra agwa no we say market ni emi a aka ho ye between here about 52 local stores and before etawo di no enya sikahwe Observant way aye honorable Edward Ejakwa Ejakwa mu dodo no afre no entutu ye hene sada dodo no ade frɛ no omo frɛ no entutu ye hene ewo aguna ahemfie ai papa tamle se penso di DC mampanin John Dramani Mahama na mamu ani dikan no osato aso di DC saa ene nei so no osaso prebiewu se okwa aguna mpedimfo saso mfa di brene ma no no hwe entutu ne ma se ni din ene ne honam se no entutu ye hene ontutu ne ma emfa ema adehia ewo aguna ene ne mpotamum egusu ademu aguna hwa na me papa walas ababio esoso omo call vetin man mpedimfo etutu wo ma no duso wunum se wo edi DC wo secretary South aguna bonten so yeyi no na me papa walas ababio eka ho papa yi rebi etwemu na NDC amanyokuna tra yekese wa santemantama sei no na ona na ye titire ni se eye administrator no hwe dada ntutu yeso ede ema NDC amanyokunu yi se oye teacher ni a wa kira de mfie bebre o prempe college to nchani a papa yi ayobia eba no eye ngomasu ho nsensemu a na ni ekohu pa wono so converting o seche South abato mpesua so a o wa atwani yem se mampani John Dramani Mahama didi brene be mano amana share seche South abato mpesua so ene ne mansi no edi amano se DC na oye no one Sompa FM ne Sompa TV nsɛmtwefo di nkomo na o kire se he mpedimfo abona no ho ba mpedimfo ahye ne bo se osoma ode Sompa no omo nhwe emana enkokwakwam bia so omo besene ne munyam edidi brena mano amana hwe eye seche South abato mpesua so ene mansi ne so se DC ora walas ababio Lucia manya bibia 2020 manya bibia
2024 in Quadia, President John Dramani Mahama, any Sami Jafi, any Munina Newaha. Yami, the Chair of the Prempe, any Munina Newaha. Media Kutubi, a good say DCMC for Grandia. I'm not asking for too much. Yes, Momodi, na informing Cotton in Fina, na Ninja Juma, Emma Party, no, Ninja Juma, or Mino, Ninja Juma, Emma District, no. Now, most media many, anymore, from 2011 to the present, about 14 years, 15 years, money away. Until I no so. Now, me feel say this is the payback time. 2016. Now we have as party regional administrator. 2020, we have 2024, 2023. Then any one say. But 2016, the regional secretary of government assurance said, "See, we need 2016 elections now. On the DC or Aguna, such as South. 2016 engineer 2020, they gave me the same assurance. If we should win 2020, Edo Kwaguna. 2020, yeah, winning. 2024, we ever call elections, they gave me the same assurance. When I mentioned 2024, and go for say Abemwe. Until me 2016, 2020, 2024 elections now, we promise here, didn't call Aguna. As the MC, you know, regional secretariat, no, at the Bayer Eduma. Observe to way a mea, me papa wala sababiona yete no enkano nano na ono ene ye administrator ewo ndc amanyu kwatena ye kesia ewo asantememu uyi se oye chechire ni a watra de enfie bebre ewo prempe college de to nchani a woye eja eye obia chese batan sronko a nani ekungumasua eho ya ye wo eye asantemantama se de untimi enka womo aton ndc amanyuku no asantememu ene empo omayimo untimi modi wabra obeyi yewura wala sababiwo aton nchene nto sempenfo abona no ba se ne bo second bia so no nkunima be de womo ebesine ne munyam na omode seche south mansiri no amano amana hweso de amama mpeni John Dramani Mahama abzafo ndc amanyuku vetini nimse etwaso ya abroso a enubuna dadie na jese womo ato womo nsa de afiri ho na mpedimfo ehwe party ni so wa santimantama sei no akekankrata nyina asieni abo akire dia konkran na mpedimfo won kran so no ahwe petete krem na de sefata no womo adidibire na mama wo ye sembo se nkomo we ye ne de akire de befra to bia ne ye mfa nka me ye gina we so na dwumbre nsema ye baba no de baba so mo ne de mo sia sei ne ya sori amadwumadi aka atwa so o Sompa FM so